Radio 97.1. Now Ayarisa. If you saw Concordia, or then Yamio, and Yabonese, Ubey a fire, a Yamamre, Unyamin Chiriwai, a Mamre, yet doing Chinio, a Mamre, yet to Tunasio, a Mamre, yet to Chinio, Yamamre, Momian Sumuye. And no now, baby, you brunisha, a bin now, bench, hey, you bruni bayo, and then all bayo. Now, maybe so say, when we are white, our mamre, you bruni green, put me green, Biana. Ya, Shawahinama, and Yanni, why? See, Aunt me, bra, you bruni and a break, but a carini pogo, a pata say. I'm ready, a yan to you. Or you to be a friend of Dr. KJC. Okay, yes, I send me a poor bag, JC said. When you pay, so my repeat, who could mean a bear. A man for Mamma Brasso say, Yade can come you made Bremo. Nay, you could and him me there to do me. Your body as I say, while chaying an answer. Nay, shia, nay, baby, yankan can, your baby, yankan can you may. But go for ye shia her, and mamma coco, and ye beer, Jew or pare. Mean so, me and me the hunch yaman, and wait to ya, or casatum for. Then I watch memory day cremuno. You can come. Young woman can come no send a yenimuno a yardonco. Ah, Ura enough no cheraway. Now, baby, I can come no, nay far. Send ya pubi a yardonco papa. Or better on a Eurofusia, or better I won't. Now walk call or confut to Kuho. No, ye, and young come out there who be my wong. Na enamsuma unyamba. Maron so Benia, would you come by one tina? You ought to say be a son, or trano, where ye no, where ye the begina, you can any answer, friend or 2 day out on call. Na send ya homani chereno, ya don't come of frasano. Then I channel about your bonnet, ain't the brewing no, na nitima in them. If a hand tongue. And mren to asama huru nyina na odibi eye ahometi yiye enam so na ni papa pobi yes say odene be kwa kwotena Master Abraham nchen sabre na wawie mfiase school or kwentem school na Master Abraham so na ohwe ntem school no so just odene akwotena ne nchen na say nsakra bi be ba na nti odene call Master Abraham ho na Master Abraham so ojeno de felso na what transem ya don kokoto merima benu ene miawa benu wa Master Abraham ho se na homa ne kire na sa mo frɛ ba nan yi wo mu biara anye Master Abraham ne yere Antidora homa mum Antidora na abusuafo enti ne yakoye ne se ya don ko ho ne kenkan du se ya don ko wakudu Master Abraham fi afi yenhwe ne a ekusi ya don kwa asetena wa Master Abraham fi efi hoko no yenhwe ne a esi mama opare tukana ne yenkwe yo mate medase okasa tonfo Master ne ne yire ni pobidi amane a ehu hia no nyina enu achi pobi ne ya don kwohye
enu achi pobi de ya donko share wonsa na okra wonsa nko ni fi ansa na ori fi master fi ho no o share antidora nsem se eya wode abo akohama okaka hu se hia biribiara owo ho enti eya won ma naso ntintam asem edi akira pobi di jaw master ne yire ni se eye a wo ma ya donko nta amba ni fi je se won na asoma no ansa enwumre no master Abraham bisa ya donko nsem pi na onam komobomu kasa kire no pi se eja nsem a master bisa donko ni bi ni donko wadi mfi ahe dumiensa wabo wasu yiw wura bisa wa asam biribiara mu a di kan ka mepa wo chew ansa na wayi ano wo brofo din de den mepa wo chew wo frɛ me set eye biribiara mu a wo bete sɛ me refresh set no na me de wo wate mepa wo chew yiw biribe na wo taa nyan anopa nonsia aha de ubenyan nonum na se adwuma bi wo ho a watumi aye ne ntam anopa no ansa na wanya kwan akọ suku wate yesa anopa biara wo soro dan na wo yansa na wakọ suku mepa wo chew menya hwe saa wonya hwe wo so apɛ na wokọ suku mepa chew miguari wie na mididi a na mekọ suku nsumpo wonko bi anopa mepa wo chew yiw anopa biara wudidi ansa na wakọ suku mepa wo chew yiw eye aha de wuri nya no saada wote da bi wo ho na se aduan wo fi a eni ubedidi anopa ansa na wakọ suku da bi wo ho nso a obechi nkom de akọ suku wote yesa eye sori kona ochina antidora be kira wo dwuma asese wudi no da biara ade chia no patututu be ye no num a na afa ya odonko no mofra no mu bia ko nyan no se ade achina onso na wonko esu ya odonko ma ni ti so na otwe ni mu de ni ti to ho dai bio aberema no nyan donko no aberema ni nyan donko no okoboabo abukete ni bokiti ahoro a wodi kwa esu ni nyina no sisi ho osamba odan a wodamu no mu behu se ya odonko da so tim keteso no so a ori hwan nkrom eho na wa ya ntama no fi no ho woso no de nenen ya odonko sori waka ankore to abofa no sotori na nso aberema no pini nchirinchiri ma ya nsa oto no anka no ya odonko amu na kusu so otu ebeto obisa buachi saa na wofra amra obenyan no nen ni enti a enimu ntetewi na onya no se oma wonko asu no buachi bua no se bra wodi kwa asu da bia nen efise nsu no mu ware na wo wen chenso enu nti se wanyan ntam a nipa pii bedi won kan akohye nsu no mu mato a worinya nsu biara mafie eye ya odonko asem foforo efise owoni nafi no wanya ntam kura ni no nsia esukode wonne yawo eya ade a onye ebida nanso obi nni ho a otumi se no abo atwawo mofra ni nyina no boa no wotasetase won kanchin si sukwan no so a waso kane akurai efise na ade nchi papa bi nti wobo no nsia ne fa no na wahihye ofie ho niam no nyina mama enu echi ansa na wori ya ofie nwuma horo no ansa na wakosuku ansa na mofa no rekosuku no wo pe dokro ne chinam bi di anope didi wo master fee nya de a wodi ahye mfra no na so da no de wodi anu ye ya odonko hoho da so wakosuku na obi woni sika bi a na odi ato aduan biara opedi suku mu ho no nso mmia de nnuan ahuru pi se bodobodo pusa emu aprapransa benku ne hu nkruma fro kokonte gari ne adua
ayaba ene agye troso ba beton ma mofra no mmea no wo bia bi a wotena tonton nuan yi na wotumi digwa yi kosi awia no ma biesa ansa na wapon akofie sɛ mofra no pon awia no ndumien a wɔn a wontumi nkofie nkodidi no totɔ nuan ahore a mmea no de aba no hɔ no bidi antidora kan me a wotonton nuan no ho yi ho ɛmo ne ho frɛ na ɔno de ɔtɔn mofra no nta ntɔ na aduan no yɛ te sɛ mmea aka no de wɔkyerɛ sɛ na aduan no bo yɛ den oti mu no sɔpe na ɔde agye wotorɔ sɛ mmea no retɔn nuan no saa ɛwɔ hɔ a na master afiadi abɛbɔ afa hɔ te sɛ obi a ɔrehwehwɛ biribi pɛ sɛ ɔbɛto sɛ ne yere aduan no sɛ ɛta hɔ a wɔntɔe pɛ na wakɔhu akyerɛkyerɛfoɔ a aka akyerɛ wɔn sɛ ɔma mmɔfra no nkɔdi agori kakra sɛ tikyafo no bua no sɛ wakɔdi agori deda wo po a ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ hwee na wɔn nsa ama mmɔfra no nkɔdi agori kakra bio ɔhyɛ da yɛ saa sɛneɛ ɛbɛma mmɔfra no anya kwan afi adi akɔtɔ ne yere aduan no maasa sɛ ɔhwɛ na aduan no tɔ no nkɔ so a ɛne da no ɔbɛma mmɔfra no kwan bɛyɛ mpɛn abiesa ne anan koraa na wakɔdi agori sɛ ɔfa saa kwan yi so na mmɔfra no ntɔ ne yere aduan no a ɔnka hwee na mmom ɔfa kwan bi so de hwi wɔn a wɔntumi hu akyi kwan da a wɔbue sukuu ne de antidora anua aduan bi a nkɔ sukuu ɛno nti wɔpɔn sukuu na ɔndumie no mmɔfra no kɔɔ fie kɔbɔɔ borɔde ampɛsi bi dii ansa na wɔresan akɔ sukuu awia no bio yɛadɔnkɔ dii nna kakra wɔ master nkyɛn no ohui sɛ da bi nni hɔ a ɔbɛpɔn sukuu bɛbɛ fie awia anaasɛ ɔbɛbɛ fie anwummere na wanoa aduan ahwɛ wɔn akyi da biara gye sɛ wɔpɔn sukuu bɛfie ansa na wabɛnoa wɔn aduan adi sɛ antidora wɔ fie na ɔnyɛ biribi akora a ɔrenoa aduan hwɛ wɔn akyi eyi ma ɔkae berɛ a na ɔwɔ n'agya fi no n'agya fi hɔ de ɔbɛpɔn sukuu bɛba no na aduan si hɔ retwɛn no saa setena yi fi ase den no adwumaden ne ɔbrɛ ɔkɔm ne apinisi ma ofi ase fɔnge ɛnyɛ eyi nko antidora yɛ ɔbea bi a ɔta no mmɔfra ni yiye ade akyi sɛ na ano da mmɔfra yi so ara ni ne adapaabɔ biribiara ni hɔ a wobɛyɛ ma asɔ n'ani da berɛ a ɔno ama wo adwuma bi a wo nsa kura mu reyɛ no na wahyɛ wo sɛ gyae na kɔtɔ ade wɔ gua so berɛ no sɛ ɔte hɔ na ade bi bɛn no koraa a obɛtumi ateɛ ne nsa afa de kodo no a gye sɛ ɔfrɛ bi ma ɔbɛfa ma no ohui sɛ obi yɛ werɛhunu a ɔrenni nansa wɔ master fie hɔ na wabu n'akata mu yɛadɔkɔ bɛtena master nkyɛn pɛ na wɔhyɛɛ no mmara ketee sɛ ɔni ho kwan so ɔte ne nansi ne nafi da gye sɛ wasoma no hɔ nanso ɛsa na ɔkɔm nti wantumi ani saa mmara yi so ɛtɔ da bi na sɛ ɔpɔn sukuu awia bɛfie a obɛso aduan no mu bi anoa ma ayɛ ntɛm no na waguan nkɔ ne mama nkyɛn ɔdu fie nso a ɔnenam mfikyiri sɛ na ahwɛ sɛ ne papa ani fie ansa na wahyɛ mfie hɔ akɔyɛ ne ho yie biara na ɔde mmirika asa nkɔ ne wura fi sɛ ɔdu master hɔ na aduan no te dan o ɔnhwɛ ne kyia koraa bio na wahohoro ne nan ase ntam no wadu sukuu ne na ofosua nso huu no saa nti da biara awia ɔnoa biribi de hwɛ ne ba no akyi eyi kɔɔ so mmere pii kosii sɛ na ahia na ɛyɛ mmofra a aka no nti wɔbɔ odin kyerɛ antidora tee pɛ no ɔno nso bɔɔ master amanneɛ ma wɔbra yɛ adɔnkɔ ne nafi hɔkɔ da master ne ne yere tee sɛ ɛyɛ ayɛ ntaa nidi wɔ fie hɔ awia no wɔmɔkye nkɔm sɛ wɔabu wɔn mmara so nti yɛ adɔnkɔ werɛ amfi saa asotwe yi de kosii sɛ wofii master hɔ yɛ adɔnkɔ kɔtena master fi no na nsa amfa so koraa na master ne ne yi hui sɛ
ɔyɛ trasefentam ne ho nya hyew na sɛ ɛba sɛ wɔde adwuma bi hyɛ ne nsa a ɛha na ahe na ɔda so si ho ewi ɔfa to so ɛsɔ ho ɛda sɛ mama kɔkɔ tia so na yɛ ɔfa to sɛ wotwe ɛti asɛm sɛ dɛm yɛadɔnkɔ awurukwasɛm mfiase yɛadɔnkɔ awurukasɛm mfiase Master Abraham ne ne yere yɛ nsiyɛfo sɛ biribi Master kyerɛ ade nanso na ɔwɔ mfu bio ɔyɛ mmoya te sɛ mmirekyi nkokɔ ne nkrakum nso ka ho turo bi wɔ mfikyiri pɛɛ a nnuadowa atosodeɛ ɛne asase duan ahoro nyinaa bi wɔ mu ɛkame ayɛ sɛ nkyene ne nam kutoo ne ade a wɔta atɔ wɔ gua so ne aka ne nyinaa de wɔnya fi ne turo no mu bere biara mu a wɔpɔn school no na ɔnyɛ hwee no wobɛhwɛ na ɔhyɛ ne turom hɔ redi bɔnɔ ofie hɔ mmarima no taa kɔyɛ turom hɔ adwuma anopa ansa na wakɔ school sɛ edu memene da sɛ ɛde a ɛde na turom hɔ ara na mmɔfra ne da ɛfɛɛfo mu adwuma yɛ ne adɔw sɛ nso de ɛnyɛ ade a yɛadɔnkɔ ani gye ho koraa ɛno nti memene da biara a onim sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ turom adwuma no na ato ne aborɔdɔɔtwa memene da mmarima no reyɛ turom adwuma no na mmeawa no nso kɔwuram rekɔtwitwo anyan antidora nso yɛ bodobodo tofo ne bodobodo ka wano a ɛsen apea ɛno nti sɛ obiara hwehwɛ bodobodo atɔ wɔ manso a na wasoma sɛ kwantidora fi kɔtɔ bodobodo brɛ me ɔtaato ne bodobodo no na wɔtwe biara mprɛnsa benada yawda ne memene da anwummere na ɛyɛ ɔto brodo no na ɔde si hɔ na ade kye so a na nkurɔfo abetu akɔtontɔn wɔde kɔ abɔnten saa a ɛnyina na ne nyinara asa yɛadɔnkɔ ne ofie hɔ mmɔfra nara na ɛboa antidora bodobodo no to sɛ edu no to so sɛ a ɛnde mmɔfra ne nya hwene nhome mu koraa antidora de wɔn asomasoma saa ara kɔsi sɛ wobɛwie bodobodo no nyinaa to ebedu berɛ a ɛsɛ sɛ mmɔfra no bɛkɔ akɔda no na wɔte nka sɛ wabrɛ yie nea ɛyɛ a antidora de pata wɔn ara ne sɛ ɔbɔ abɔfra biara de kyɛkyɛwa na wato ama no ɛsɛne sɛ ɔtɔ anoa mo nso tɔm nti bere biara mu no na ɔwɔ mo kotoku si hɔ yɛadɔnkɔ pɛtra Master nkyɛn no adwuma a wɔde hyɛɛ ne nsa ne mmoa no so hwɛ anɔpa biara ansa na ɔbɛkɔ school no ɛsɛ sɛ ɔkɔbue mmirekyi no na wɔkɔ abɔnten kɔdidi ɛno akyi ansa na ɔpra mmoa no ase na wasesa owura no akɔgu turo no mu baabi owie nwanan no mu adwumayɛ a na afei na ɔrekɔhwɛ nkokɔ ne nkrakum no nso apra wɔn ase saa ara na wama wɔn aduan adi adwuma a wɔde hyɛɛ ne nsa yi nyɛ nea ɛda fam mmoa no ho hua ne nwanam no mu pampan no ma abofono sɛ pampan no kɔ ne tirim saa a na atua na nɔpa na didi a ɛnkyerɛ sɛ onidi kora mpo ɛnkyerɛ ne sɛ onidi kora mpo yɛadɔnkɔ adwuma yi nyɛ nea n'ani gye ho koraa nanso ɔnam he kɔka sɛ sɛbe zongo hena de tuo daama sɛ ɔpɔn suku anwummere ba a na adwuma foforɔ asɔre ɛsɛ sɛ ɔkɔ abɔnten na ɔkɔka mmirekyi ne nyinaa bɛgu wɔn bɛn no mu na ɔto wɔn mu ansa na wɔbɛdi n'aduan sɛ ɔreka nwan ne saa a nea ekum no koraa ne sɛ wɔnim ofie kwan nanso wɔremma fie tee wobɛhwɛ no na oyi apae afa ha na ɔfoforɔ nso de n'ani akyerɛ no ho ɛba saa a na ɛsɛ sɛ wotu mmirikatɛntɛ di wɔn akyi na ɔpa wɔn abo ne ara kɔsi sɛ wɔn nyinaa bɛbɛ fie ansa na nwan ne nyinaa bɛbɛ fie ɛbɛwura wɔn ban no mu no na ɔno ara ne afa n'ani so no ɔno ara no nim ɔpapo tetetu biako bi fra mpɔnkye no mu a ɔno de onye koraa dabi ni hɔ a yɛadɔnkɔ bɛkɔ akɔka wɔn na watu atee fie kwan so da biara da
gye sɛ yɛ adɔnkɔ taa no fa kurom brɛ ansa na wafa fie kwan. So bedu fie nso a ɔrenkɔ tee nkɔwura ban no mu gye sɛ ɔbɔ amanaman fa ban no ho ara na ɛkyɛ ansa na wahyɛ mu. Ansa na yɛ adɔnkɔ bɛwie n'adwuma yi na wakɔpɛ biribi adi no na ɔkɔm ayɛ no sɛ atwaa. Ɔpapo yi taa ne dɔnkɔ ani ara yie ma ɔfaa ho fɔnge. Da bi ɔyɛɛ yɛ adɔnkɔ ade bi a ne werɛ mfida. Anwummerɛ bi a ɔretɔ ɔpapo yi sɛnea ɔyɛ daa no, aboa no de no kɔfa mfikyiri so baabi ma ɔkɔtie atumpan bi ano ma ɛtwaa no twabɔne. Ɔbrɛ mu yi ansa na prɛkuru no rewu. Eyi nkɛmfa da bi a yɛ adɔnkɔ gyina nguanan no ho a n'ani nni ne ho so no, ɔpapo yi fihi o nea yɛ adɔnkɔ hui ara ne sɛ aboa yi afi n'akyi abɛpem n'ahwe hɔ. Ɔkɔbutu hɔ puru ma ɛka adɛ na nka ne kokɔkɔhwe obom bi a ɔbo bi etim hɔ no so. Yɛ adɔnkɔ sɔre no na ɔpapo yi sa no, nanso ne ho yɛ hare nti oyii no amɛ wɛ. Efi saa da no na yɛ adɔnkɔ fa aboa yi ho adwene sɛ onya na ɔno nso bɛyɛ ne bi atua ka. Yɛ adɔnkɔ pɔ mmɔden kɔsa atae. Wama obiara ehu da sɛ ɔwɔ tae bi. Sɛ anwummere biara ɔrekɔka mmirekyi no afi abɔnten so aba fie a na wafa tae no na ɔde tae no asɔn ɔpapo onimpa no apampam. So onya de tae no si oguan no saa pa a ntɛm na ɔde mmirika afa fie kwan. Saa kwan so na yɛ adɔnkɔ fae ma ɔtumi kaa nguan no anwummere biara baa fie a wɔammerɛ wɔ ho bio. Ɛwom sɛ na yɛ adɔnkɔ ahu mpɔnkye yi ho akwan de, nanso ne bo antɔ ne yam ara. Ɔbɔɔ ne tirim sɛ ɔbɛfa kwan bi so ayi ɔpapo ne ɔdinfo yi hɔ koraa ɛfiri sɛ ɔno na ɛyɛ a ɔde wɔn aka no kɔkyinkyin ma ɔbrɛ wɔn ho pii saa no. Nea ɔyɛ ne sɛ anwummere bi a ɔrekɔ akɔka mmoa no aba ofie no, ɔfaa pɛnɛf bi a ano yɛ nam papa bi kurae. Ɔkɔtoo mmoa no na ofie ase kaa wɔn no, ɔpapo no kɔhyɛɛ obi fɛsen bi mu. Yɛ adɔnkɔ hu ne namfo sukuufo baasa bi sɛ wɔrebɔ bɔɔl wɔ ɔfa susin no nkyɛn pɛɛ. Sukuu mu hɔ mmɔfra bɔne no wɔn mu benen. Yɛ adɔnkɔ too n'ano frɛɛ wɔn sɛ wɔmmɛboa no na ɔnkyere ne guan bi. Mmɔfra no bɔ mmɔden maa wɔn nsa kaa oguan yi kaa no tim fam hɔ. Ɛhɔ ara na yɛ adɔnkɔ twe ne pɛnɛf. Ɔma mmɔfra no te ase sɛ aboa no ani yɛ den wɔ fie na abɔnten dodo. Enti ɔresa no na ne ho adwo kakra. Ɔhyɛɛ mmɔfra no ma wɔmmia aboa no so deneennen tiri. Yɛ adɔnkɔ resa aboa no ara ni. Esiane sɛ sika na no akum na yɛ adɔnkɔ nso nnim ɔkwan a wɔfa so sa mmoa no nti ɔpapo no rebrɛ paara. N'ano da mu bɛɛ saa ara kɔsi sɛ yɛ adɔnkɔ yɛɛ no bi saa aboa no ampa. Afei ɔma mmɔfra no gyaa ɔpapo a wasa no yi. Oguan yi de n'ani kyerɛ fie kwan. Ɔrekɔ no nyinaa na mogya afɔn n'asrɛ ho a n'ano nso da mu bɛɛ. Esiane sɛ na anim rebiribiri nti oguan no duu fie pɛ na ɔkɔwura aban no mu na yɛ adɔnkɔ too wɔn mu. Da no anwummere nso na Master ne Aunty Dora ne fie koraa. Na wɔafie adi enti ama wɔanhu asɛm yi ho hwee. Ade kyee no na oguan no awu da nguanan no mu. Yɛ adɔnkɔ fare bae kuru yara na okohu bɛbɔ amanneɛ. Master ne yiri bɛhwɛɛ no ansa na wɔrehu sɛ obi ne wakyerɛ oguan no adi na awu saa no. Master guan tetetu a origyaw no ama buronya na wafi ne nsa yi. Aboa no ayɛ aboa funu enti Master hyɛɛ sɛ wɔn tam no nkɔtekyi ne baabi. Ne ayɛ adɔnkɔ hwehwɛ a na wanya no. Yɛ adɔnkɔ ne bo akyetam aboa yi de no fa mfikyiri so baabi.
wɔnam nwura no ano saa na wɔde kɔhye ewura ase wɔ pɔw bi mu wɔ sukuu no nkyɛn pɛɛ. Yɛadɔnkɔ nko na nkwa nso na onim nea nti a ɔpapo no awu. Ɔrenhwɛ mma ade a ɛte sɛ nyɛ ɔkwa. Dada nɔpa ɔkɔɔ sukuu no ɔkɔbɔɔ ne mfɛfo no bi amanneɛ. Wɔwia wɔn ho agoridi bere no mu kɔhwɛ gbofunu no. Ɛhɔ na ofie ase yɛ ne ho adwene sɛ anwummere no na wɔbɛyɛ ne ho ade. Ampaniampa da na anwummere sukuufu mmarima no bi de dadesɛn ogya ne nneɛma kɔɔ pɔw no mu kohuu aboa no guae nua ne nam no nyinaa wɔn ano si mmɔfra 15. Yɛadɔnkɔ ɛnya kwan ankɔnua nam no bi nanso ɔyɛ akwan anwummere ne boakye nyinaa kɔɔ pɔw no mu hɔ. Woduu hɔ bere pɛ mu a na ɛho adwo. Mmɔfra no de nam no hyiraa wɔn ano anwummere no ansa na wɔrekokɔ wɔn afi mu. Yɛadɔnkɔ nsɛmmɔne mfiase wɔ master Finen. Yɛadɔnkɔ nsɛmmɔne wɔ master Finen. Ɔfɛ to so Ewi ɔfɛ to so awotwe. Ɔfɛ to so awotwe. Ibenya dwom bi na yɛ de atoa so. Kenkan Radio 97.1. Kenkan Radio 97.1. Kenkan Radio 97.1. Yo, mama ho ye hin no wa abran ye da ase. Ye nto ya so ofa edi so. Ejimisem chechere abofra koma ho. Good. Ejimisem chechere abofra koma ho. Ya donko di master ne yire nchen na kakra no. Ya donko di master ne yire nchen na kakra no. No ohu nipa akwan a woye kan. Ohu se wonsu nipa bone ne atirimodemfo abien ni baabi. Wanye hu won saa no nanso sebe osumu na dua na wadahe. Wanya de na behye won sa enti se woyi wonyo otwara na etwa se ono wontena. Masa yobi anasem ye yiw dabi. Oya mfamfiri nanso ne ho ade bia ko ne se otabu atenkwan mu. Na asem ye pempen na oyobi nso ya onkra na ba. Se wo yamfom so bia otea wo so ntem. Masa su yinti ne ma wote ne nchen ne sukufo no nyina bu no se ne su nipa abone ni baabi. Ya donko so nya adwenkro nara se master nye nanso no kwasem awom ne se ne yera antidora mom na onye kura. Ota wo mofra no kire ne kunu na ohwe won kwa. Master nso de ne antidora aka no enu ara no nim. Antidora nua aduan wo fie ho a wama antidora nua aduan wo fie ho a wama mofra ni bi adida. Den nyina je se mofra nara pon afi school aba ansa na wabenua won aduan adi. Aduan taw na wota adi.
na wɔn aduan a wɔdi no nso nyɛ nea ɛso wɔn. Yɛadɔnkɔ gari bi a ɔde bae no nso de ɛsan menha. Ɔno nso na wabra no sɛ ɔnkɔ ne nafi ne ɔkɔm so gye ne ɔme. Enti yɛadɔnkɔ ne boakye fa ɔkwan bi so a wɔde yɛ wɔn ho yiye anadwo biara. Masa yere taato ne bodobodo na anwummere a skuulfo no apɔn aba fie sɛnea ɛbɛyɛ na wɔbɛsuso mu bia aboa no ma ayɛ ntɛm. Sɛ oyi bodobodo mfifunu no mu a mmɔfra no soa ne nyinaa kɔgu ɔdan biako mu ansa na akyiri no ɔno ara akɔkan ne nyinaa bio ahuano. Funu no nso si afikyiri. Enti ansa na bodobodo no bɛdi ɔdan a wɔde gu mu no mu no nea mmɔfra no de bɛyi srahade afa nea ɛbɛfa dedaw. Nea mmɔfra no titiri mmarima ne yɛ ne sɛ nea obedi kan de bodobodo no bi ekogu hɔ no resan aba na waman wɔn dan no mu akɔtɛw mfɛnsiri ano na sɛ nea ɔto so abien no de ne reba ha na onya du hɔ mfɛnsiri no ano pɛ na ɔbaako a ɔhyɛ dan no mu no ateɛ ne nsa atwe siren de biako de akɔhyɛ mpaase baabi. Wobɛwie bodobodo no soa no na nea wobɛnya adi ɛkɔsi bere a wɔbɛsan ato fufuru bio no wɔn nsa aka. Saa kwan so na mmɔfra no fae de pata wɔn kɔm. Eyi kɔɔ so mpɛn pii Antidora ɛnhu akyi da. Mmeawa no nso mfiase no de na wɔnim nea ɛkɔ so yi biara. Akyiri a wɔhu no nso na ɛnyɛ nea wɔtumi ka ho hwee ma yɛyie. Efisɛ na wɔn nso nya wɔn kyɛfa sɛnea ɛsɛ. Sɛbea nsutafo didi me a na mampɔnfo asom adwo wɔn. Yɛadɔnkɔ abɛdan ɔhɔhokyerɛta wɔ Master Abraham fi. Asɛm biara ɛbɛpue fie hɔ no na ne ho di mu bi. Bɔne biara a wɔbɛyɛ wɔ fie hɔ no ɔne mu kɔtwebrɛfo. Asotwe biara a wɔbɛma wɔ fie hɔ no ne ho mpɛ mu da. Da biara da ne ho ka mu wɔ fie hɔ nso da biara da adwene foforɔ a wɔde di kusum si ne tirim. Master ne yere nyinaa nim suban a okurae ansa na ɔrebɛtena wɔn nkyɛn. Ɛwom sɛ afisɛm nyɛ ntamago na wahoro hata wɔ gua so de. Nanso yɛadɔnkɔ no agyapo bi ankora wɔn hwee so. Wɔn botae ne sɛ wɔbɛsakra abofra yi ma wadan ayɛ onipa pa. Sɛ wonya du wɔn botae yi ho a na nka wayɛ ade bi a ɛso mmae da. Wɔyɛyɛi nea wohu ara ne sɛ wonua ne sa wontu no fo wono sa wontu no fo. Master ne Antidora de wɔn ani ato fam ɛhu sɛ biritia bi a yɛadɔnkɔ ɛbɛdi wɔ fie hɔ no mmɔfra ɔbɛto wɔn no mu pii asesa. Ne titiri abarima aboakye a ɔka yɛadɔnkɔ ho no mmɔfra ne nte sɛ anka kan wɔte no bio. Eyi ma wotu wɔn nan sii fam sɛ wɔbɛma wɔn nsa ayɛ den wɔ mmɔfra no nyinaa so na wɔamu amfa wɔn so. Afei de nea wɔyɛ ne sɛ obi yɛ bɔne bi wɔ fie hɔ na wɔhu ɔfare bae na wɔtwe mmɔfra no nyinaa so. Da bi anwummere a mmɔfra yere bɛkɔ akɔda no yɛadɔnkɔ de to mmarima baanu a ɔne wɔn bɔ n'anim sɛ ɔwɔ asɛm bi ka kyerɛ wɔn. Ɛyɛ dɛn asɛm a ohun sɛ Master ne yere tane wɔn ani dodo. Wɔde wɔn yɛ nnwuma a ɛyɛ den. Wɔma wɔkye nkɔm na wɔtaa aboro wɔn kwa ne ade. Ɛno nti ɔpɛ sɛ wɔn nso wɔfa ɔkwan bi so yɛ Master ne yere ade de tua nea wɔyɛ wɔn no so ka. Ɔmfa adwene ko a wɔ ne tirim no mmerɛ a Antidora mo a ɔnoa tɔn no ɔpɛ sɛ wɔfi ase di ne nkakra de bɔ no fam. Sɛ wɔnyanya wɔn kyɛfa wie na Antidora noa ne mo na ɔrema wɔn bi ni a ɛnyɛ nea wɔbɛma ha. Yɛda ase. Ɛha na bere bɛma yɛn kwan na yɛde yɛkenkan adu. Nti yɛba bɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛ mu. Na nsan bɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛ mu de mma no retu gua. 055
161 7755 055 166 7755 and 0270 191 971 Mitimu 055 166 7755 0270 191 971 Edamase you begwafo na yadonko yehu obra yadonko abo master Abraham fi ne yekoso wo ho nyina no nsem bi wo mu nsemfua bi wo mu a mepese yebehwe ne pese mu mama you yehwe nsem bi wo mu ese oh sorry pese mu you nia Ose ya donkwa muna kusu so rebeto. Ya donkwa muna kusu so rebeto. Na yati aseden. Wa kum nanim. Aka nanim asim, wa kum nanim. Na da na ma kum nanim. Onga nyang ni so nsori nkwansu. Ono nso ade no onye bida. Entina ikireza ni buafu. Ni buafu. Na kasasu no kasakoa. Muna kusu senipa ntoto ho you anase ena you ntoto ho anase you simile ntoto ho ti say you ntoto ho you efe esukode wonne yaw esukode wonne yaw ompe suko onye bi da wo moni din kura mata ho wo mo ya da nko din mata onye dia wa ye bi da onko esu wo moni din mata ho kura efe o se wo ka biribi wo se ye hu se so bi ye wire hu na ori ni na nsa wo master fi ho obi ye wire hu you so o ya akwadwura oni hafo you have we ni na some master ho we say dwuma wedi wo ho no ne bra wo sore no you efe yanhwe nuan bi a wo bodin hello you ba che odin fa kwa afrefi Openi me mamu ajo. Yeah. Me mamu ahana me mamu adwuma papa. Ejoso. Mpacho yo kwa fifi anko ne late ku yapem. Yo. What ya kwasa. Na no me da me call conference bi nti mentini antie mo. O sa. Nti mo fanche me. Ene de me tie papa na ya odonko yi na so ye den. Na so ya den papa na we nyina nkamfu ya no ya de nyina so ya na maame ne maame ahye na abasha kura ne dada nti wa se dada nsa no ko master fi master na yire wo gem so wo ya den anso won hia papa to won fa won adwen a aya wo no kura wo be se wo nyina aka eje ni nsam kura o eje won nsam eje ni nsam awie master ya wo hie nyeye na futu asan dere ma mo frɛ ya for mo yi de say bi achi me da ma so papa ma minti am yere ama juli ana me ba odehia ba nya me hira won papa yo yedase wo bo nuan bi din ya hwe say nuan no o say nuan wotonton school no o say mia no wo bia bia woton nuan na o say nuan bi ne eya bodobodo se burudu yo burudu e de pusa busa bayira odiampesi yo efe emo aprapransa efe banku ne nkruma froi efe kokonte gari ne adua mo frase gobe yo ene wo se gobe wo frase bayi yoko gari
na so say the gobe no wo friend pa Ding aba gobe sir and now uni Ghana Jerusalem ho say secondary school fu nyina gobe no wo friend gobe yo uluko fia ko bisa yo yate ye da se afi wo se nua bia bi wo ha ye hwe se be hu nua na ayaba ne age trust the men age trust no ya ye hwem ne hu se ye koliko amenkani koliko yo koliko koliko awochi won achi wa wie ni ndabi koliko amenkani mi se koliko amenkani koliko yo amenkani koliko yo ena ayaba no so ye dabi age trust age trust no ne koliko no dabi o ayaba ye broad akoko awachi yo ena age trust ye koliko age trust ni koliko yo na ne koliko kura wo ewo ho baby ada mankani ni watch over yere watch over yere nso yo nti na mankani kura yera yo afa yenhwe master Abraham Abrabo yo ono so ni suban bia dadi wo ha say oton ne yere no ton aduan na aduan no oton no wonto episode ni ngetengetin na master Abraham school bra say mo fa nsu ya de wonto na yere aduan ti wonko na wonko bibia no teacher funu ma mofra no kwa no wonko di agure ne wonto na eba so ya no wanto a na fe de ya twere obehwe kwan bi so obeburu ma hye kuturuku shentamam na aburu won ahya nan monka ho asem wo hu bibi ka monka eye sisi sam a wosisi yen ni bi eye subamboni nyema bi ekoso a mpanyifo yetia mofra ye dance pesaminkuminya ne apobo ewo mpanyifo tada na di wo asetremu no yansa kwan so pa ni wa kire wi enya ngongo enya say atro esi me school bi ya bi kire ade wo ne ba pepepe o mamufra nko gori kakra efe so no headmaster oton badge bi badge school badge no wo mo bi a no de abayo bo o nye GSS ni wo nko school wa ha na abanu gu so ade ye koso ne ye koso enti e wo ho pa e wo ho ne wa kire wo mamu ade ye koso enti empayinfo no yenhwe na yenhwe yan akwan yi na minim school bi kura teacher ni no ton nkate cake na wo pon na nkate cake ni nsan ya odi be free school fo no o se bi o chana na discover hwe ni are kire mofra no ebi kura ice cream o kire mofra na adi free yes ade boni I see ejai ya de mofra na aba school mu so o mesua ne ma bi na etora bi na ye suban no so ere kire won ne ma boni bi yenhwe ye nua no ma teacher fo no enye school mu nku ba bia na edwa wa kan fa school ho mi na eton no kura bitumi yesa ansa no o ti mu mefiri o chana mu discover mi anu so ye edwa ba no ye o chira won ade free o chira ni sika na o de beto aduan adin obeje pepepepe enti einum nyina ye ne ma homa ye kenkan a ne ma bi ekoso wo ye mmam a enye no asetena mu no na wore da nadi na yenso ahwe na asakra yensu ba ho be kura se bofrati sukum no teacher ni asoman koto aduan fikuru mbrem bra ebiri musia ade oni onko no koto aduan mre efe yenhwe ya antidora nso okwan fa so tete omofra no ene okwan wode won fa so no ye ka ho asem den we say on mofra be pon school no onu aduan ma won na ode atete ene wasoma wo se yeyi no na wasan asoma wo se yeyi na atete ye hu ne den ye ho asem bi kan mi bi amofra ti won chen binum su wodi wonya binum su se anu nti na maame no anti ofosia huin no enti enei na kan no de no wose wo krobi sufo na wonti mu yeden na so wo kire mu se enye se tirimodi no we mom no wo kire wo nyansa na mom nyansa ni bi wo ho a etera ya ntraso hello
Hello? Oh, Ojinasu. No, Ojinasu. Hello? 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 Hello. You? Hello? You? Bani ko mama ho. Yeah, ja. Mama hapo ne gba mo yedi ama ko mai. Eno mai Ghana. Yeah, that's it. Yo. Maja nyamin sam ne gba mo ye. Yeah, that's it. Ta program ni me sa ndo ke ma fe mu papa. Ma fe mu papa. Bani be bi ni bu ho no ma tete. O ti bin janya at one day any pan don kan pa. Dan so ye da in la biara e ma wo. Nti mesele mpanimfo a dambre yi ngofoma to nkyɛn no wɔn nyɛ sɛ nipa no tɛn tɛn akoya ebi a mede no saa nipa no ɔbɛyɛ ɔdehye ama ɔman Ghana nti mesere wɔn na saa nkɔfo yi wɔn bɛsesa fi wɔn a wɔyɛ mu na asomdwe aba meda mo ase Yo, that's it. Now, Mr. Ade baako on say abofra ni bi wo ho a ususu se wo retraining no wo rebrantimode ho mom no ya abofra boni ye hwe ya odonko suppose bra odwen redwen no odwenwen na so redwen nti wo ye no boni no nyina wa hwe se o so be no twokon a wo fa so wie brodo yi se wo ma na aduan wo ma won aduan na di no wo me a nka ya odonko kura no ya afra boni de adwene boni ba wo ke se ye nye so wo hu se ewi achi kwa me anokwa beka hu bi wo beka hu bi wo hu se yi so kom de won yo enna mpanyifo wo bebi wo se pintin ne te ne nam wo echi ade pintin a age te na ato efe na se kura yo nti se ye hwe ni ye se ma mofra ye de te won no ye mfo do ntete won na won so wonyu odo ma yen enye sa bra ye se ye mia ntete unu mu na se won ho rekere won nyina no ne so ya de bi resei eno so ma ye nhira say sabi ni mo antimi wa eya de tete wontama enti eya futu se mayen yo yenhwe mpachem wo biribi a mo so mo de beba ye beka ho asema oh ni ame wo kan se ye hu se ya odonko no no emu so no ya bofra bone de no ya bofra bone fifie na so no bofra bone sem na enu sampompon so ne ye enti no metumi aka se Master Abraham fi ona obenya ani degree niema hona niema je nsem bra yo hona niema je nsem ena osua bi kan won no so no obesei won a obetu won no yo fi asese yo ni ebe kan akoye ni mo kra be me ehu ni oye okwan ofa so ode okire nkomo bone ye se yo brapa yo enti ni ere kan say santetwe na antidora de mam mofra no mom say ya don kokora chen say ya chen ni fiase no e mo ya chinchinen enti ya futu say mayen say ye behwe o tete mo franchen Pacha obi wo biribi o de be ya yembra benti obi wo biribi o be ene na adofo yembre aso nti se obi wo nkra bi o be kra obi a ntia bi a me ba bi se na me mma ni din ema itia wo se na wutie mi pa na wutie mi ama agina ma wi wo nam enti na di pa o chaw na de be yokra man o ya we ne na nam no konti ema ene de imagine am anyu na mi tia stone mi tia rose mi tia bia akwa mo sofu mi tia mo se musu mutie mi pa na nsachefo wo se musu mutie obi frɛ bi fi nsache se otie mi ti mi tia wo nyina etiefu ye chia mu nyina mo nkoso na mo aye ni adwuma no ne aye pese edudun ye de adu yo enso saa na mi chia tiefu nyina ye kenkan ya di ye fem aba ne nyina so mfa nsakra ye man na fi ye nkasa no nso ye nyina so mfa mpagya ye rekramo mama oparabia en mama kokko en enwetu okasa tonfo onyame ya adoma amemre da ye behia na ne akenkan ya ne besa atimu ndi ye damu nyina ase
Mamo Nantuye. Mimi da ebishia. Amamra yantutunasio. Amamra yantunjunio. Yamamre mumien somuye. Amamra yantutunasio. Amamra yantunjunio. Yamamre mumien somuye. Asasi biara eni nu yagino Pabro fre every free was rest Enkudia ochiri pae Nipanso yedi etisa Omebia ewana mamrinti Ya mamri mumien somuye Amamre yetutunasio Amamre yetunjinio Yamamre mumien somuye